poli aduonu emienu enie na esewoni enseka kire he o menhia hemfie ebra anintin ni akaka ku ebotwi ene trada ekwohye adwumadie no emu ekena Yes, go far. You have an ambulance pass at mine. Yes, I'm your to talk to me, you know. It's me about that was. That's my son of prayer. And the say, 26 April 1999 ena abrewa yi puma ewo kwan mu a asante hene otumfo osetutu a wotoso mienu etimi ebedi ade se asante hene abra asante hene opoku ware otoso mienu ekọ ekura na ansana asante hene otumfo osetutu eba bedi ade no na ne din ankasa a obia enim no eye barma kwakudua na ma asante hene otumfo osetutu ebedi ade yi emfie aduonu emienu ni eye ni gisem ena wo eye asante mantema anase nkura hodo a yakasa asante man cancer omoka ho ebi enam so ema nananom atrakonwa aman hene ene abrempon ene atitrifo ebepiemu ewo manhia ahemfi a womo eda nyame ase na afi omasa bompaye ede ama asante no tumfo setutu se obedi ade emfi aduonu miene no nyame nkoso a entre na hie ema ne nkwatenten na mpuntudwuma asante hene ayede obedi ade anche kra ena education endowment fan ode baaye Ghana afana nyina enkwala pi enetimi nya eho mfaso a omutimi ediko school ode edoto nchen a otumfo charity foundation ne nyina so otumfo edeboa achercherefo nyina otumfo aboa mu yepa enam enoso kramponti ena United Nations mekire UN emfie mienu atwam omoto omonsa frɛ na okopie mu ewo New York a okɔ address UN General Assembly na eya ade a eye enikasem edema oman Ghana nyina UTV nsam trefo ekopie mu wo manhia ya ne ahemfo mbepi ho no bi atwetwe enkomo Yankopon na yebo mpa ya ma no se nimfi obinya mfi bebre dia ka ho awa apomdin mu fi se na henie no eye soro nkokora ntinedie ya bahai na eye ba ma ni trinkwa na ya se Onyankopon so o nhirihira no nyansa bebrebe owo no onsanfa bebre nsan ka no se be ya ne penso asante ebe krabewe no kurani yewura usaye no samre no fie aduonu menuni usaye se meden no kuredie ene mese ene bebu asanteman na me makonwa sie no mu no ene mu sampa no kuredie ene mese ene santehene oba so oba bidia bebu asanteman yewura asante obedi akonwa mfie aduonu menu koso awro bebre no ayabo asanteman ne Ghana mai education fund wa kroma obeti yesi ye kejetia ye ha ababia ba no obeje ni wonyam no enso ni nyina yewura na kofa investors ne ba ye betima kan se nhira ahodin ena ye srema no adisua apomudene ahonidie ni nyina wayebi Ghana man nyina edanse wo hwe dabon nsem esi ho ya enye ono anka yeden ono a na chance no gina mu esiesie ne kama ema asomdwe bae nyema waye di bebre omaye na aman hene nkonwa maako be se edu ne da ho ni nyina wasisi ni nyina afei wa mahene ayede ele abusha panyi kura ye prenu bi fia eyedre eno echi asante mantama soafo ononyamfo Simon Osemensa ono so ebepie ma ono ma ono so kan sei otumfo ayo obi a no kranyame animini efibra omampani eye madom ema mebesi na nan wasante mantam ebuo ni anidia woma no no da bia ekosoro eda ne behia bia no ade a wodwena ne empuntu na manfo yedie asomdwe oba sante mantam a asomdwe ewa ha titiro eba hinsam ensasesam ensam a no ho wadi nsam ni nyina ma this time onti hey ewo ahinsam yan hwe ngomasua otumfo baaye anche enodi kan no obo otumfo educational fund sabi ko beka fe oye wohene wasante mantam mu enti oyama santefo nko adabi otumfo educational fund no what the scholarship no ma obi Ghana ni bia uhiamwa oba sante mantam mu a ye projects bebrebe otumfo ni aban ene kabo mu kopeba enti otumfo anamutu ewo mpuntu ene nipa yedi ewa sante mantam ne Ghana de
mintimi enkeka nsi waso ye to ansem so ana ye hwe